Ezekiel ti aduasa miensa. Na Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ, Onipa ba, kasa kyerɛ wo manma na ka kyerɛ wɔn sɛ mede nkrante ba asase bi so, na asase no so man no yi wɔn mu barima bi, na wɔde ne si wɛmfo fa, na wɔhunu nkrante sɛ ɛreba asase no so, na wɔhyɛne totorobɛnto de bɔ ɔman no kɔkɔ, na ɔtefo te totorobɛnto no hyɛn, na wɔantie kɔkɔbɔ no, na nkrante no ba bɛfa no kɔ a ne mogya bɛbua ne tifi. Ɔte totorobɛnto hyɛn no, na wɔantie kɔkɔbɔ no, ne mogya ngu ne so. Na sɛ wotie kɔkɔbɔ no a, anka wagye ne kra nkwa. Na sɛ ɔwɛmfoɔ no hunu nkrante sɛ ɛreba, na wanhyɛ ne totorobɛnto ammɔ wɔ man no kɔkɔ, na nkrante no ba bɛkum wɔn mu bi a, ɔno deɛ ne mumuyom na wafa no korɔ, na ne mogya deɛ mebisa no ɔwɛmfoɔ no nsɛm. Na wo, onipa ba, mede wasi ɔwɛmfoɔ ama Israel fie, na tie m'anim asɛm na fa bɔ wɔn kɔkɔ. Sɛ meka kyerɛ ɔbɔnefoɔ sɛ, ɔbɔnefoɔ, wuo na wobɛwuo, na sɛ woanka amma ɔbɔnefoɔ no kɔkɔ ne kwan ho a, ɔno ɔbɔnefoɔ no bɛwu ne mumuyɔ mu, na ne mogya deɛ wo nsɛm na mebisa. Na wo, sɛ wobɔ ɔbɔnefoɔ no kɔkɔ ne kwan ho, sɛ ɔnsane mfiri so, na wansane amfiri ne kwan so a, ɔno deɛ obɛwu ne mumuyɔ mu, na wo nso wagye wo kra nkwa. Enti wo, onipa ba, ka kyerɛ Israel fie sɛ, moka sɛ, yɛn mmarato ne yɛn bɔne gu yɛn so, na ɛno no mu na yɛredwere yi, na ɛbɛyɛ dɛn na yɛbɛnya nkwa. Ka kyerɛ wɔn sɛ mete ase yi, Awurade Nyankopɔn asɛm ni. Ampa ara, ɔbɔnefoɔ wuo nyɛ me fɛ, na mmom sɛ ɔbɔnefoɔ bɛsane afiri ne kwan soɔ na wɔanya nkwa. Monsane mfiri mo akwammɔne so. Adɛn nti na morewuwuo yi, Israel fie? Na wo, onipa ba, ka kyerɛ wo maama no sɛ, ɔtenenee ne tenenee renye no ne mmarato da no, na ɔbɔnefoɔ abɔnefosɛm nso renhwe no ase, ɛda a ɔbɛsane afiri n'abɔnefosɛm mu no, na ɔtenenee nso rentumi enye ne ho nkwa wɔ mu, ɛda a wɔyɛ bɔne no. Sɛ meka kyerɛ ɔtenenee sɛ, wobɛnya nkwa, na wɔde ne ho to ne tenenee so, na wɔyɛ amumuyɔdeɛ a ɔrenkae ne tenenee no nyinaa, na ne mumuyɔdeɛ a wɔayɛ no mu ara na wobɛwuo. Na meka kyerɛ ɔbɔnefoɔ sɛ, wuo na wobɛwuo, na ɔsane firi ne bɔne mu bɛyɛ atemmudeɛ ne atenenedeɛ. Na sɛ ɔbɔnefoɔ dane awowasideɛ kɔma, ɔhyɛ deɛ ɔfomyɛ no anan mu, ɔnante nkwa ahyɛdeɛ mu sɛ ɔrenyɛ amumuyɔdeɛ a, nya na wobɛnya nkwa, ɔrenwu. Ne bɔne a ɔyɛɛ no nyinaa, ɔrenkae ma no. Wayɛ atemmudeɛ ne atenenedeɛ, nkwa ara na wobɛnya. Nanso, wo manma ka sɛ, Awurade kwan ntene, na wɔn mmom na wɔn kwan ntene. Sɛ ɔtenenee sane firi ne tenenee ho, na wɔyɛ amumuyɔdeɛ a, emu na wobɛwuo. Na sɛ ɔbɔnefoɔ sane firi n'abɔnefosɛm ho, na wɔyɛ atemmudeɛ ne atenenedeɛ a, ɛno ara so na wobɛnya nkwa. Nanso moka sɛ, Awurade kwan ntene, sɛdeɛ obiara kwan tie no, saa na mebu mu atɛn, Israel fie. na yɛntu kora fie a ɛtɔ so 12 no, bosomi ɛtɔ so 10 no, da ɛtɔ so 5 no, odwanefoɔ bi firi Yerusalem baa me nkyɛn sɛ, wabɔ kuro no. Nso na Awurade nsa ba me so anwummerɛ no, ansa na odwanefoɔ no reba, na wobue ma no kosii sɛ ɔbaa me nkyɛn anɔpa, na wobue ma no na mantɔre mu bio. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, onipa ba, wɔn a wɔte Israel asase so akurɔfo no soɔ no ka sɛ, Abraham yɛ ɔbaakofoɔ na ɔfa asase no diiɛ, na yɛn deɛ yɛdɔɔso, yɛn mmom na wɔde asase no ama yɛn sɛ yɛmfa nnie. Enti ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, modidi gu mogya so, na moma mo ani so kyerɛ mo abosom huhuo, na moka mogya gu, na mobɛfa asase no adi so anaa? Mogyinagyina mo nkrante so, moyɔ akyiwadeɛ, na obi gu ne yɔnko yere ho fi, na mobɛfa asase no adi so anaa? Sɛ ka kyerɛ wɔn nie, sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, sɛ mete ase yi, ampa ara wɔn a wɔwɔ akurɔfo no soɔ no, nkrantaa no na wɔbɛtotɔ, na deɛ ɔwɔ wura mu no, mmoadoma na mede no bɛma ma wadie, na wɔn a wɔwɔ aban ne abodan mu no, wɔwuyadeɛ na ɛbɛkuku wɔn. Na mɛyɛ asase no afon ne pasaa, na n'ahoɔden ahantan no to betwa, na Israel mepɔ adane afon a obiara remfa so.
na wɔn akyiwade a wɔyɔɔɛ no nyinaa nti mɛyɛ asase no afɔn ne ahodwiridie na wɔhunu sɛ me ne Awurade. Na wo onipa ba, wo man makeka wo ho nsɛm afasuo ho ne adan no apona no, na obi ne ne nua kasa sɛ mommra metie asɛmko a ɛfiri Awurade nkyɛn ba no na ɔbɛba wo nkyɛn sɛdeɛ wo man bi ba, na watenatena se w'anim sɛ me man, na wate wo nsɛm nso ɔreni so, na wɔn anum adɔkɔdɔkɔsɛm na wɔredie, wɔn akoma di wɔn mfa so akyi. Na hwɛ, woyɛ wɔn sɛ dwom dɛɛdɛ, sɛ obi a ne ne yɛ dɛ na wonim sɛnkubɔ yie, na wɔte wo nsɛm deɛ nanso woni so, na ɛnya ba a hwɛ ɛbɛba, na obɛhunu sɛ odiyifoɔ atena wɔn mu pɛn.